Asafo Awurade akronkonni na ɔnokwafo ɛde asda kɛseɛ ma wo sɛ ɔmɛyɛ bɔ onim da biara ɛnansi aba yi ɛnim sɛ wobɛsiesie na wobɛhyira nsa ne akɔ yɛda wase ɛwɔ Yesu din yi mu amen Amen. yɛde Awurade ase sɛ Awurade gu so de ne nsɛm pa ɛma yɛn na ɛnɛ no yɛbɛsua Nyankopɔn asɛm akra bi afiri Ecclesiastes chapter 9 14 to 16 ɔsɛnkafoɔ 9 14 to 16 na ɛnkenka yɛ ɔsɛ ekuro ketewa bi wɔ hɔ na mmarima kakra bi na ɛwɔ mu na ɔyɛnkɛseɛ bi ba betwa a ɛho nhyiaeɛ ɔtotoo ho abantenten akɛseɛ na ohu emu barima hiani nyansafoɔ bi na ɔde ne nyansaa no agye kuro no nanso obiara nkae onipa hiani no mɔbɔrɔwa no obiara nkae no ɛna yɛbɛsua nneɛma kakra bi afiri mu ɛwɔ yɛwiase abrabɔ yi mu yɛ asetena mu ɛne afoforɔ ntam deɛ nkurɔfoɔ bi yɛ ma yɛn ɛne deɛ nso tumi yɛ ma nkurɔfoɔ aseda bi ne anisɔdeɛ bi a yɛkyerɛ ɛberɛ a nkurɔfoɔ bi nso aboa yɛn ɛwɔ yɛ abrabɔ ho no ɛne sɛ yɛn mu bi nkyerɛ anisɔdeɛ ne nyinaa no yɛbɛnya fotuo bi afiri mu nti ne nka mman sɛ yɛhwɛ deɛ Bible ka di a ne gyɛ sɛ ekuro bi wɔ hɔ a na emu mmarima kakra bi ekuro ketewa ɛna yɛsɛ ɔyɛnkɛseɛ bi ɔne ami ne dɔm kɛseɛ bɛtwa ho hyiaeɛ ɔmo build strong holes kyɛ sɛ ɛnya asɛm ketewa ɔmo de etwa ekuro no ho hyiaeɛ sɛ nka ɔmo ba atake kuro no na ɔmo afa kuro no nanso ohiani waa bi ɛde ne nyansaa agye kuro no nanso ehu sɛ ewi ase no ohiani no yɛankaa no koraa ɛnɛm asɛm no tini sɛ nobody appreciated the poor man. No one appreciated the poor man. Obiara ankae, obiara ankyerɛ wɔ ani so ankyerɛ ohiani no. Anaasɛ obiara ankyerɛ wɔ ani so ankyerɛ ohiani no. Ɛna ne bɛsɛ yɛka ohiani no. Obiara ankyerɛ wɔ ani so ankyerɛ no. Nyɛ sɛ deɛ wɔyɛɛ no nipa ankyerɛ yɛ ani so ankyerɛ wɔn ɛna yɛbɛsɛ ne yɛka ho asɛm. Do ebetumi de kuro no gyina ma nneɛma bebree nkɔfoɔ de kuro no tumi gyina ma nneɛma bebree ebetumi de gyina ma sɛ bi kuro no gyina hɔ sɛ onyame asafo ɛna ebi a emu nipa no mmarima kakra bi akɔ adwumayɛfoɔ no apostles ɛna other workers no na ebinom nfa no nso sɛ bi kura no a ɔtamfo no de obetwa kuro no ho hyia kakraka paa no nso no ɔno nso ɛyɛ ɔtamfo abɔnsam the enemy the Satan, that is our greatest enemy. Oba attack kuro no anaasɛ oba attack church no ɛno nso ɛna emu nyansafoɔ no a yɛanka ne bio ne Awurade Yesu Kristo anaasɛ onyame asɛm a ɛgye kuro no si hɔ nanso nipa ankae deɛ Awurade ɔde ne nyansaa ɛyɛ maayɛ no ɛyɛ ɛtumi de sua deɛ ma ne yɛ yie ebitumi afa no kwan amɔforɔ biara so nso ama na yɛ yie sɛ gyina hɔ sɛ nipadua kuro no tumi gyina hɔ sɛ nipadua na deɛ ɛwɔ na ɛduruma bi a ɔbɔnsam ataakeɛ nanso Nyankopɔn nyansaa no a ɛwɔ yɛ mu no ɛtumi de gyina na afei ɛtumi nso de si ɔtamfoɔ no nso ɛkwae ɛma ɛtumi de so nkonim ne nyinaa yɛ na mmom na ne yɛbɛkɔ so ha ne nyinaa deɛ ɛde tu yɛn ho fo a ɛhyɛ nkuran ɛboa bebree ne ɛhu sɛ ohiani hwɛ a sɛ kuro ketewa bi yɛwɔ hɔ ɛsɛ kuro no mmarima nim yɛsɛ yɛbɛtu yɛn ho fo kakra yɛsɛ yɛnya fotuo mmienu bi afiri mu bade yɛfa no kwan foforɔ so ne yɛde asua deɛ ne de akasa kyerɛ yɛn ho ekuro no mmarima asusa wɔ kuro no mu nsa dwuma biara anaasɛ dwumadie biara no sɛ mmarima asusa wɔ mu nso a yɛa na yɛhwɛ deɛ na ɛtaa ɛde ba na ɔhenkasie bi de ne ɛdɔm paa betwa kuro ketewa wɔ ho hyia ɔbɔbɔ kuro no na wafa kuro no na emu kuro no onyansani bi wɔ kuro no mu a ahia no nanso wadwene nyansa deɛ ɔwɔ bi paa nti ɔde ne nyansaa deliver kuro no anaa ɛsɛgu kuro no nanso obiara ankae ohiani waa no ɔde ne nyansaa ne hu saa sɛ nso no wisdom is very very important because it helps us to make decisions. Wisdom ankasa nyansa ɛyɛ adeɛ bi a
ehia bebre woni pa ye dada setremu nyansa ya de bi ehu hia papa nyansa hu hia ma ezikafo ehu hia ma ohiani ehu hia ma nipa bia wo wi ase bia cause nyansa na de etimi de transie etimi de susu niema ho na ma etimi de ya niema bia etimi eboa yen na the poor man waji kuri or the nyansa aji kuro no but he was not appreciated. Why? No one showed gratitude to him. They said nobody praised him. Nobody praised him. They said obia nkyere obia nyina ye ya nkyere ye ni so ankyere no obia amona baso ya nkamfo no obia amona baso obia nana se ampa waye bia maye pa obia nkamfo no ni bia so adentina ohiani nipa ekure ebobo ekure eba atake kure otamfo na abetwa ho ahia obi de nyansa pa gikure na siwo nanso wi ase no ya nsena ni monyam ya nkamfo no ya nyina ye omo ankyere omo ni so bia ani so pa nkyere se de waye ye muammo na ye de wasepa ye pa se wanso waje kure mra ekure ewo danger mu ekure no bia ekọ ahohia kase mu destruction ebe kronum otamfo ebe destroy kronu nyina ama kronu obedani kronu ni abutu oseye ebe kronum amani hunu ebe kronum nanso obi amfa biko bia akra ohiani owadwene na otimede na adwene etimi agi krono ka obi ya amana mokura obi akra amfa nsa akra ntunu ensem angasemo ne yo se wagie waye bia mayen se yanhia wo a anka ebe dan ana ebikura no a ke ebodwa kasiye na ebia ya hyenani monyam na anansi ebeye bibi so ngokura de amane de ya kire se de waye no yenso ye ni so pa ye pa we me hu yesu me hu se eni pa nkasa no edum ebia nipa betima ye bibi pa de abo nipa yenso nipa nteme nkai munyuna munim se Joseph nso me bia wono oje Egypt si ho nenso edum ebe no na ye nkai Joseph de wo ye se me bia atwam no enam no so na Misrim nyesa nkoma no boye ka kuru kura man no boye kura nanso Onyankopɔn efa Joseph so eje nanso man no ankai edume bia o man no ankai de Joseph eyeye ase ekurei yedi bejina ma enema bebre wo ya abrabom ne ya setena mu na ne no ye hwe se omo ankyere omo ni so pa ankyere ohiani no wo ye hiani ntira na oye hiani ntina ene yemu ohiani nyansa na mpa menim so ohiani de edume bia wo nyansa kura no a wo ideas kura na obetuma wia wa ideas no kura no kura no ono de skani betuma wia wa ideas no na bia ono kasa kura de ani bibi obi wo nim nyom to pa ye pa wo nam se ohiani ne nyom no se obi betuma kura wia nyom no na ono ankasa adi ho dwuma sika ene ma bebre ne menim se ye koso ne ebenya futo bebre no afiri mu waje kuro no nanso wamanye bibe sonko ama ye owura yi omo fi se on no ji kuro ntidie ebia on na ji kuro ntidie ben enti yenyu twi etima no ana ti yenya nkoa ma no ana waje kuro ntidie yenya nkoa ma no ana nipa de edume bia ohihia mu a ni sonko ena se ofri ahoche ni mu nso a ni sonko ekure tamu a omani fi se enyo mo na se no se ebikura no a wonyi kuro no edume bia ebetima ye bi di abo nipa nanso ebe wonwa pa se ni ba bika se nya ma nsrew ewa na do pe ena yeye ma mpa wo che nya ma nsrew se ebi abura no wo mo anse no waye de ese wo ye wono nso ye kuruba kunu bo a bi beka no ndi se wono te kurom na se attack bi ba ye nso na se wo se wo adwene na wo nyansa na wa hoɔden na se wo so mfa moa ye de a na se kuro ni sei a ese ye nso ebi beka ndi wo nsa ni pa dwene no etimi de adwendwene ma bebre na fe ni pa bi wo se nke ye na ye ni pa bi wo se nke kamfo no mponke ye bodwa ne ye na ye hu nsa mpa wa ye bie no afi de ye keka ni o ai kuro ba wo so timi gbe no kona watimi gbe di o nanso nko wa nyusu na adwene amfa amwa kuro no nso anka de na beba ebi obi aboa wa brabo mu o enam obi so wanya nkwagie enam obi so hu Yesu Kristo enam obi so nkonkon abatena mu enam obi so Nyankopɔn do bɔne akyɛw enam obi so honam fama brabo mu ena wasebi obi de wakɔ school pa ya ma wakɔ kyiri
ama ono kra ebi kra make us ono kra school dem kra ono kra onsi hoda ene wo brofo no so chese wo pa chese wa ko school nti woni abi a chese nipa no ono ni ska boa wo ono wa hwa wo no woni abi a che no woni ate che no na nka ono nka ne te che wa se nko woni ska boa ono ane bra ese wo pe na ene wonya ba abi asi wonya ba abi atena a ubu nipa nanum tia sana nkofo wi asa bra ebinom ye wo mo ho o feel se de ese wo ye na waye ebi so no nso oye kuruba na wa gibikura wa anya kura anka emwa betimi aba mana ye yie na maka se nipa dume bi a ya hwani ye betimi ya hantan awon nkrofo bi a Awurade fo mo so boa ye nipa bi o mudidi me ye bidie nipa bi asama to ye ne a Awurade fo mo so twa gye ye yinya wo gye wi a na fe ewire fe sa nipa no ono ope no na wo ye sa nipa eni nkaye ya hwani ye pa nipa eni nkaye se de enne bi a mefa nse bi a ye ni a Nyankopɔn adom so obi okra na yade bi da no so na obi amane so bi na ebeto no ana akra nse bi a awo bi na ope ana wade bi na bi na vanse bi a esne no so pa yie na obi pese oboa no mani pananka ne yade efi no so ana awo bi a wo pe Nyankopɔn fa no so ana Nyankopɔn eboa mani pan wo ana nse bi a anampo yani adi chire die kura bi na obi kura nya adi bi kura fa nipa bi ho na ebi kura no a no pese sa adi ye no abi amane ebi kura na eba ye mu bi so na nipa na nkasa kura no de ne nkwa to ho na obo nipa no a ya na kwakoye sa de be nipa no ase wona hia wo wona wo pe jesa ayese nipa wo nipa na komusuo mu o ono abone beto no a obi de ne nkwa to ho no abo no na aye ne said abre ayese wona pagoro tu so wona pagoro dia wona wo antwene sa ni nipa ti o se mu yehu nipa bi saa o se mu nipa bi saa e se wanka se wabra bom no utu ho fo me kwan se be kra no na problem bi ani amane bi no bi kwan invite us oh wo mane ya wona mu e bi kra no a ene ne wo chena kra e bi a brane mo mpa e ma wo ne nipa no kra me mfa ton ne nipa na konya dwene me sa da bra wo na hia wo wa invite nipa na besa wo boa no na nka de emusuo bi a di nanim no da bra wo na hia wo eni bi kra no a ase onu nya kwan a ene wo ba unhu sa nipa bi a don't bother yourself and how can say just be a new convert banya me so move from obi a wo no obi amani beto wo o ha bi e ba wo so ana emusuo ba wo so no be so oboa wo pa wo pa wade ekwan bi na be se bie ma wo no obi de ne nkwan to ma wo na aya wo se na be nipa ne hia no na wo obrofo nipa no so unhu nipa saa se hu nipa bi saa kura ade a saa nipa na nkasa no ene se wo ha ho ketekete kura ma saa nipa no onye serious de nipa de hu nipa bi saa se de se ha ye ho ma saa nipa no ma ko gina obi new convert on the left and right a won ne senya asoro kura ba kura no oba ma wo eye wo de man kwa ma ne mra ma wo obo mpa ya onim se obo ma wo bibi oye bia de oye de a kire wo ma ne nya nkire nkoduru mre bi saa na obi a etie na obi a wonyini onyankopɔn mu obi a wonyini onyankopɔn mu na wudi ne medi agoro nka amane ebe so emu bi emebere ho a se enso onyankopɔn a ye ha woda ya nso adwendwene da ya nso ya bebere se da ya nso ya de bi da ya nso so obi nyankopɔn be so ofo bi kura so boa ne na kwaye de se wo boa nipa no wona da bere hia wo wona wo boa nipa no onipa no wo boa obi o yare na wo boa no ofisa na bere wona ehia wo wona ka sa akire wo wona ka sa akire wo se wo amane mu wo pemwa wo pa wo na obi kwa kasa bi kwa o frɛ na ne wura fi a ade nta wo ka ha wo bi na se me ka sa frɛ na wa mfrɛ o ha ho ayɛ de bɛ enima bebre ho a ya ntene ma bi ase a ye ba ha ye ho bebre onipa ho ni se ye ha ye ho kora ye nya very careful se ye se de ye kan se ye onipa bi ho a na onye serious ndi de mi tu me kan se de ohiani se ohiani ofane se senka wo yama ne manfo ama ne manfo yina ya anka oye disappointed so ofane se enemy e ba attack kuri strong army asoja fo pa obonsam akode ananse mfa ne se hunam akode ene ye ba attack kuri yo ene ono nso wonyansa be betumi de save kuro no ene ofane se oye oji kuro no am ya boy nsama ma no oji kuro no am ye yina ye oji kuro no mpo na e bia daachi bia kwa wi ya bona baso obi kura de nsa to ne nsa ma chen se
owura moniko waye hu dwuma papa yie pa ni adana se ne bi nya kamfo no ne yi na ye tonto na gas waye hia se wonya sa adwene no a enko we disappointed sa na bra botiem ndi se we kristoni we nya mesomni a na yete baabi a boniayefo nko a na boniayefo ade enso wo moni ade enya wo mo fe na se wo ye bibi no anya nwen se me ya mawurade na fa na se nipa na ya ma no a ewiase bebre ni nka yo bebre no anhye wo moni so kora na maka se obi wo ha na wo ya de ama na obi se da bre wona hia wo da bre asore no wo ba no wo ba ma wo obi a wagye Nyankopɔn di o Yesu mo gya to no a wo pe heaven akokora no wo da so dwene se da bre onyame asema ye tie kora bre wo tie ma wo da bi oduru point bia wo tira eni ohia ni nyansani no se onya adwene be se ebia nko oye amya boye nsama no a anka wono nso nko ye disappointed dia hwe yie pa me se onipa bi we bi manu a ya na wo muni nkaye ti ebasa no a wo ye bibia fa ne se wo ya mawurade esum mu ne ye wa ye hu se bibia ye bia no ye ya mawurade se anka okai po ma no na nko mo ye bibi ma no na nko mo dana ase na nko mo ehyen ni monyam na yebuse ye se won so wabra bomu no obi asave life obi bi mu ana na watchire wani so nso akire no obi aboa obi bi mu ana tena se na hwe wabra bom tena se pa ye ne se won se me enipa bi aboa me mabra bom pa na me hwe me ankasa me mabra bom a me be wi ase me beje awurade diye na me nsum Nyankopɔn pa no enti asem bi aboa me ense bi aboa me empa ye bi aboa me enkyekire bi aboa me obi atenetene me na yadini abrabom no na me nso enti die be na me nso maye ma appreciate di edebe na Nyankopɔn ya maye na enso ye show you appreciating to God say awurade ye ni so de wa ya maye pa yetimi kasa kura awurade ye wadom wa yetimi nante ye wadom wa yetimi huna de ye wadom wa yetimi gina wa yetimi didi kura no yetimi mena de kura no enyame adom wa sa wo ya de kanwa na huna apomoden ehwo mfaso na ehun sampa sa apomoden utimi nante a sa eyenhyira pa utimi huna de a eyenhyira pa wote kasa enhyira pa utimi mena de a enhyira pa utimi tenasia na wa utimi kona utimi ba na nso nyina the gift of life we nyina no ya appreciate Nyankopɔn kora yina ye de a ho na ebetuma yina ye na ebuse ye ho se wana aye bia ma wo so wa hye bia ni monyam obi aye bibia ma wa na na se wa nkyere wani so ana wo kyere wani so appreciate ni pa no wo show gratitude akye ni pa na mani pa ni won se de wa ma me me fe na eso mani ana tena se ne se enhyira ma akoma bia aba wa bra bomu na efa akwan ba so na eba ma wo ana se yemfa ne se ohia ni hia ntina obu na nimti ana ampa ohia ni nyansa ebu na nimti ana meka se ehia wo a me bom pa yes Nyankopɔn se ka Nyankopɔn nkrofo nyina ye nyina ye ti nyame asemi krawade nhyerehira ye ni won pagya ye to be na ye kwa so me ahyire obi a na nyansa ni baba akwa na mienu bi ana ebi a meka se me nsa bi ana timi yesa na fa ye mabibi so kura na ye ba akofo bi na mienu kura na ye afi wo mo pe bibi ya kura afi de mo don so e wonyame fie me mpa ebo nyina no na se Onyankopɔn ehye ani monyam a de yensa be hye ani monyam a na papa yi ni hia enti ana ya nhyɛ ni so nti hwana won so wo kyerɛ wani so ana ni hia enti obu na ne mutia maka se nipa eduma bi ya na nipa ho hia na nso obi ya senti eduma bi ya na nyansa obi ya na ho hia kyerɛ nipa kora na se nipa ho hia kyerɛ nyansa eduma bi ya hwɛ onsa nipa bebre okrom ho na nso kro na nkasa nsa nyansa ni ba akom na wo mu a kontimi ansa ebu nipa no omo life o nipa ho nyina no nipa na wo krom ho omu hia de o na nso memu ho atan se onyansani bi ho hia okrom wo onyansani bi wo ye mu ani ho hia pa yie pa won na de ni nyansa ono ankasa de ni nyansa eboa ye ni watimi amia se o save ya free obo van se bi dom kasia bi a ebe sarande ye onyansafo ni ho hia na azumi se sa nyansani ni krom ho a kade be na beto wo so Nyankopɔn mi obi adwene mu Nyankopɔn mi obi ani ɛwɔ wo nkwagye ho a ka ba na anka bi anka meka sɛ kwa we sɛ bi nkwa da ne kwawe nsani ka wi nkwa na wonom ka ntɔkwa ka ma sɛ me masɛm adwaman ne ma ɛntene ne ma ɛmfata ɛna nka wo gusu a wo yɛ ɛnɛ wodon sɛ so bo sɛ wo yɛ hoteni a ne gye sɛ obi ɛna Nyankopɔn afa no so abɔ Awurade Yesu ne sɛ ɛda na seɛ na deɛ me ka ne sɛ
nipa biara Nyankopɔn afa no so aboa wo biara no sɛ na otie biara no Nyankopɔn afa wo so aboa wo nko ade a fa ni munya mawurade. Wisdom is very important. Maka say wisdom nyansa ho hia. Nyansa ho hia pa yi sɛ nyansa eni hɔ a anka wantimi anya de wɔyɛɛ no. Wo nyansa no amfa wo nyansa anya dwuma a nyansa ne ho ni mfa so bio. Na afei na nyansa ay nyansa hunu wo wadwene ma amfa wadwene mmoa. Wo kuo bi mu wo nyansa na amfa wo nyansa mmoa kuo no a wo mfa wadwene mmoa kuo no wo sika na amfa sika mmoa kuo no wo nyamesum na wo da nyame asafo mu nyame isira wo ɔma wo nyansa ɔma wadwene ɔpagya wa brabɔ mu na se ndimi mfa ye nyansa ndimi mfa adom Nyankopɔn de adom ye mmoa na se nyankasa ne mfa so bɛ na wɔ yɛ so nyansa yɛde boa nipa ne ho hia pa ɛne nyansa yɛde di bɔne ne nyansa yɛde bɔ korɔ no ne nyansa yɛde di awuo owura ni nyansa wamfa ani awu wamfa anya kalabula okromo wamfa nsa awadeɛ wamfa anya nneɛma bi ɛmfata ɔde nyansa agye nipa ti nyansa Nyankopɔn de ama yɛ no yɛde di bɔne ɛhye yɛn nkɔ yɛ nimonyam ana ho ɔde Nyankopɔn de ama yɛ no ɛde bɛ ne yɛde yɛ nyansa ni baako pɛ ɛda kuo bi mu a obetuma sɛ kuo na ma na yɛ yie ina Paul kan ti onyansa ni baako koraa ni mu a enti asɛm to a muntumi nsiesie onyansa ni ti obi ani mu nti ɔwadwene ɔwɔnim die na adwene mu bi a obetuma siesie nipa ntam asɛm ama na yɛ yie nyansa ho hia pa yɛ pa oka Bible no a Jeremiah chapter 4 verse 2 422 obise memma yɛ jimi anyameka ho asɛm pa Awurade ka sa obise memma yɛ jimi onime wɔyɛ mankwasiafoɔ na onim hunumu wɔyɛ bɔne ho nyansafoɔ na papa yɛ deɛ onim yɛ bɔne ho nyansafoɔ hwɛ owura wɔn sɛ bɔne ɛnɛ bɔne ho nyansa ni nipa nim pa bɔne ho nyansa pa sɛ nipa si nyansa ngotu papa ho nyansa ɛne ade tene ho nyansa si yɛ boɔ nipa si yɛ nipa fa kwan papa so yɛ hyɛ nipa ɛne ho nyansa de nipa ni si yɛ boɔ nyame adwuma ne mo si yɛ sɛ nyame adwuma sɛ yɛ ka nkrɔfoɔ ho asɛm yɛ sɛ nkrɔfoɔ awadeɛ yɛ sɛ nkrɔfoɔ adwuma yɛ wɔ nkrɔfoɔ ase yihɔtena ho nyansa adwaman ho nyansa awaresɛ yɛ ho nyansa sɛ nipa si wɔ adwamammɔ ho nyansa ɛne ntɔkwa ho nyansa koraa nyɛ benie tani ho nyansa deɛ wɔsɛ mema anim wɔsɛ nti mema yɛ gyimi na nyame boa bɛka deɛ nti Nyankopɔn ɛka saa ohiani no mu no nyansa anim tia so ohiani no mu no ho anim tia wanhwɛ ne hia no ɔhwɛ deɛ obɛtumi ayɛ mo nso mo yɛ nhwɛyɛ ho eduma bi nipa woyɛ brant na osi so koraa no a ɛnhwɛ wo ho nyame hu to otuma yɛ bibie de ahye Nyankopɔn ne monyam abrabɔ mu ebi koraa okɔ baabi a bɛkɔ hospital koraa no bɛkɔ consulting room no na mo nsa akwadaa bi na ɛte hɔ ɛsokɔ ne akwadaa bi na ɛte hɔ obi ne wo nsa akwadaa wo ntumi yɛ adwuma no ne mu profession no professionalism na ɛyɛ adwuma owura wɔ mu ne wo nsa ahia no oni ntoma yɛ kata ne ho oni baabi a wɔda na sesena mu nyɛ baabi wɔte nyɛ deɛ odi koraa ɛden but wɔamfa ne ho anto so saa ne mu odi obetumi ayɛ yɛn sɛ bɛn yɛn sɛ betumi ayɛ de aboa nyame adwuma yɛbetumi de ayɛ boa yɛ abusua yɛbetumi aboa baabi yɛ ne ankase yɛ wɔ ɛdeɛ bɛn na yɛbetumi de aboa foforɔ nso so ohiani no mu ne ho anim tia ɔhwɛ yɛbetumi yɛ mo ma yɛn nso yɛn hwɛ deɛ mo yɛn hwɛ sɛ deɛ yɛteɛ ne mo yɛn hwɛ deɛ yɛbetumi nso ayɛ nipa ne bu na ne mu tia nyansa ayadeɛ bi ɛho hia paa na ɛho hia yie paa eduma bi a nyansa deɛ mi sɛ ɛho hia paa wanyɛ kuro na borɔ bebree wɔ busua mu a yɛ busua borɔ bohua na busua nsa ase nyinaa ne atɔn ne yɛdi yɛbɛwu na saa na ɔmɔm de yɛnim tɔn nsase ɛne abusua gapadeɛ tɔn yɛ a nka yɛbɛtɔ yɛ nabot wɔsɛ me ɛmpare me sɛ mɛtɔn abusua gapadeɛ ɛnɛ de yɛtɔn abusua ase abusua nneɛma ne yɛtɔn di because yɛbɛwu efie koraa bɛbɛwi asɛ koraa no na abusua fie koraa yɛtɔn di ohiani no wanya borɔ wamfa ne nyansa anya borɔ wɔde n'adwene boa nipa mo yɛnso yɛmfa yɛ adwene mmoa nipa nkyɛn sɛ yɛde yɛ adwene bɛsɛ nipa ebi ɛwɔ bia yɛn mmɔmmɔde bebree wɔn nkaseɛ no ɛbɛtwa akuro no ho hyiaeɛ ɔman no akɔma tuuyɛ ehu kaa wɔn mo anidasoɔ saayɛ wɔn sɛ wɔn dwankɔbea bɔ wɔn mo nanso Onyankopɔn ɛmaa ɔgyefoɔ bi so maa wɔn mo afei ɛyɛ wɔn dɛ sɛ obi asave wɔn life nanso so no they did not appreciate that poor wise man. They didn't show gratitude to him. They don't even praise him.
ɛsan ka yɛbɔ dwa na obiara hu sɛ ɛnam asɛm ɛsɛ so paa ne ɔnyenkasie ɔbɔnsam agyina wo so ɔnyenkasie bi a ɔatake Nyankopɔn mma na yɛhia nyansa yɛhia Onyankopɔn nyansa a yɛbɛtumi de abɔ yɛ bra anyɛ saa adeɛ a asɛm bɛto yɛn nti ɛyɛ wɔn de wɔn appreciate no nipa kɔ hia mu a na wɔpɛ boafoɔ na wɔpɛ mmoa onyamoa wie deɛ a na ne werɛ fi ɔboafoɔ no saa ne yɛtie o mebree so obi kɔ akɔ theater na ɛbɛn ne kɔ a obi bɛtuma nipa bɛ the last person ɔbɛfrɛ no kyɛ sɛ wɔfrɛ no onimisa saa nipa wɔ di ɔfrɛ no na ɔkɔ na nyame afa no so aboa na saa nipa no wɔfrɛ no ɔbɔ mpaeɛ maa no na wɔsɛ Nyankopɔn adom maa no sɛ nipa no onya kɔ no ɔba somdue mu a saa nipa no ɔne bɛyɛ last person kɔ ɔbɛfrɛ no but nipa no ɔkɔ no ɔhihia mu a ɔkɔ no yɛde ne kɔ theater ne deɛ asɛm asi mesrɛ wo mmɔ mpaeɛ ma me wo mpaeɛ bɔ ne bɛtumi save my life na saa nipa no abusua ne namfoɔ twa ne ho ahyia nyinaa yɛ mhyehyɛ sɛ bi a wɔkɔ yi ebi kora no wansa ama ɛnti ɔtumi kɔ wie no ɔba pa a deɛ ɔbɛyɛ no sɛ ɔbɛfrɛfrɛ n'abusua nom ama ɔmo nyinaa kɔma tɔ wɔn yam ama obi ehu ne suo da ɔmo so no ɔmo nyinaa kɔma tɔ yam na afei deɛ ɔboa nipa no deɛ wakɔyɛ last person ɔwɔfrɛ no mo hu nipa yɛ adwene mo hu nipa adwene wɔ nipa tirim obi kɔ awɔ so a ɛmhyia da no so pɛɛ yie paa ebi kɔ ehu ebi mpaya kɔm pɛɛ yie paa sɛ onyanya ɔgye awie paa ɔmaame na ɔbɛfrɛ no ne kunu na ɔbɛfrɛ no ɔpapa na ɔbɛfrɛ no na damfo bi ɔbɔ na ɔbɛfrɛ no deɛ ɔbɔ mpayɛ sɛ Nyankopɔn maa no koraa ne ebi koraa wɔmfrɛ no o deɛ bi ne nɔmba no koraa menhunu nɔmba no koraa mahwɛ nɔmba no a na menhu nɔmba no mahu nipa nkotorika ne nipa yɛyɛ abɔnefoɔ o nipa de sɛ woyɛ papa ma obi a ɛnyɛ m'adwene sɛ woyɛ ama nipa no da wase ɛnyɛ m'adwene sɛ woyɛ ma Awurade bi a ɛnhwɛ a yɛyie mfiri nipa hɔ na nipa deɛ wɔnyɛ mɛka sɛ woyɛ lɔre koraa na wɔwɔfrɛ wo menka sɛ bi obi mfrɛfrɛ daa bi mede yɛmfa to no akyerɛ mɔ na yɛhu nipa Yesu nti ɔmo a ɛnim sɛ bi anka ɔmo ante yɛ nka ɔmo akoma nto ɔmo yam no ɔne bɛfrɛ wɔ mo henkɛseɛ no antimi ani kuro no so nkonim deɛ atwa yɛn ho ahyia biara no sɛ Awurade ka yɛn ho a yɛbɛdi nkonim ɛdeɛ bɛ na atwa ho ahyia ɛdeɛ bɛ na wokɔ mu ɛdeɛ bɛ na ayɛ abandenden bi yɛato afa ho wɔ abrabɔ mu deɛ bɛ na ehunahuna wo ɛdeɛ bɛ na ɛhyɛ wo soɔ Awurade tumi ɛbɛtwa agye wate sɛ deɛ Awurade ɛhyɛ Nyankopɔn mu nko a deɛ Nyankopɔn ma nidasoɔ bae enti Onyankopɔn bɛtumi ma nidasoɔ aba wɔ yɛ abrabɔ yɛmfa ho nto Awurade so ɛduruma bi a na deɛ nipa yɛmu no ɛna Awurade nso fa yɛ ne ho animonyam owura yɛ mu no yɛka nipa yɛnka ne nka ho wɔsɛ hia no ohia yɛ o mebɔ mpaeɛ sɛ Nyankopɔn mmoa yɛ na ɔnyɛ mfiri hiam na yɛwɔ asɛm koraa na sɛ hia ni a yɛasɛm koraa ebi bɛwia asɛm no bɛtɔ hɔ no a ne yɛ pɔblɛhyɛ ne yɛde yɛkɔ na ɔmɔde yɛkɔ ne yɛfa ho adwene ne yɛde yɛkɔ ohia nti na deɛ bɛn na wɔn nso yɛyɛ ama onyame adwuma ama wabusua ama nipa bi nso abrabɔ akɔ yiem adom bɛn na Nyankopɔn de adom wɔ na ɛmmoa bɛn na yɛde ɛɛboa deɛ meka nie mommyɛ mu nipa bi animtia ɛmu ho animtia wate na wonim deɛ ɔbɛyɛ ɛnɛ wonyɛ obi a ɔkyena bɛyɛ obi ohia ni waa no nyansaa no ɛho ba mfasoɔ wɔamu ne ho animtia sɛ ɔmɔbɔ meka sɛ ma nipa mfa mekɔ mewɔ adwene nanso mene sika nti nipa bu ma animtia ɛnhwɛ ho nnɛ wate ɛnɛ ebi ɛnɛ nabrabɔ ɛnkɔ yie ma wɔkyena wobɛyɛ obi wate ɛnɛ you are nothing tomorrow you will be somebody ɛmade ho yɛ mmɔbɔ na wɔmmoa yɛn na wɔnka yɛn ho ɛnɛ mommyɛ mmɔmmɔde bebree sika na yɛ biribiara o sika yɛ nanso mebɔ mpaeɛ sɛ Nyankopɔn ɛnhyira yɛ na mmom memmɔ mpaeɛ ma obi a ne tiri mu ɔden mebɔ mpaeɛ ma obi a ne tiri mu ɔden Nyankopɔn ni ka ansa na wahyira no na mmom Nyankopɔn nhyira wɔ bobu a ɔne hyira no a ɔbɛyɛ bebree nneɛma bebree no a Onyame fie na waboa afoforɔ bebree nso so ohiani no ɔde ne nyansa aboa akuro no ɛmena mede asɛm ɛbɛ na wie yi wanyɛ sɛ bi a ɔyɛ agyedin nko a sɛ nkɔ onyaadwene sɛ ɔyɛ ama nipa bɔ yɛn nsa ma no de a kanu ano no adɔfo no deɛ metumfoɔ na mesɛ mu nkora ne sɛ yɛmfa yɛn ho nto Awurade so na Awurade na ɛbɛboa yɛn Nyankopɔn ɛma yɛn nyansa mo yɛmfa yɛn nyansa no ɛnhyɛ Awurade animonyam yɛmfa yɛ sika a ɛwɔ nhyɛ Nyame animonyam yɛmfa yɛn ahoɔden nhyɛ Nyankopɔn animonyam anyɛ sɛ ɛbɛduru me ebi no na woda hɔ ɛbɛduru me ebi no na wontumi nkɔ ɛbɛduru me ebi ne ntumi nkasa saa mmerɛ no nkɛpɛ sɛ Awurade nka aboa yɛn a yɛbɛka sɛ Awurade ho yɛn mmɔbɔ na ɔmmoa yɛn na ɔnhyira nsɛm nso ma yɛn na nsɛm no ɛnka yɛ abrabɔ ho da biara ɛwɔ Yesu din yi mu amen.
Amen.